Ampakyɛw no. Yo Francis yo kasa awiei. Awiei deɛ mpanyinfoɔ yɛda mo ase sɛ mode aba ama yɛbɛka yɛn asɛm ama mpanyinfoɔ aka bi ama yɛ. Yɛbaeɛ anyɛ bɔne. Ɛyɛ seven fourth July anadwo bɛyɛ 2:00 meda dɛm ara na mete panpanpan mebue pono a polisifoɔ gyina me kwan ano adan a wɔn se Ɔhemaa Nana Akyaa Nana Nana Akyaa Nana Akyɛmpem Hema Akyɛmpem Hene ne yere Nana Akyaa. Na ɛsɛ maame yi ɔyɛ he yere? Ɔ Nana Akyɛmpem Hene. Okay. Mpakyɛw ɔse ne kaa yera Lexus kaa no wode kɔ buo mu a bɛyɛ 4 billion ne akyire. Wo na wakɔfa? Ɔse me ne abrantie ne boy baako yɛ na yɛakɔfa kaa no nti Ei. waba abɛkye me anadwo 2:00 meda me dɛm. Kaa no nso yeraa Saturday. Tuesday na ɔmo ba bɛkyee me. Kaa no mennim ho hwee na ɔmo de yɛ kɔɔ Central. Ɔmo de yɛ kɔɔ Central, ɔmo abobɔ yɛ asom sɛ yɛnka nokorɛ, abo yɛ ayɛ yɛ bibiaa, yɛnnim ho hwee na ɛyɛɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ ɔmo de yɛ bɛba yɛ fie abɛbɔ yɛ search ɛwɔ yɛ dɛm na ɔmo ahu sɛ bibiaa nni hɔ a na ɔmo agye adi. Ɔmo de yɛ baa yɛ dɛm ɛbɛbɔɔ yɛ search, ɔmo bɛbɔɔ yɛ search ɔmo anhu bibiaa wɔ obiaa dɛm, ɛsan de yɛ kɔɔ police station Central ɛkɔ kɔ boo yɛ sɛ kyenkyen a yɛnka nokorɛ, yɛnnim ho hwee. Ɔmo ba bɛkyee me nso, me nan yɛ me ya, manya accident, motor accident, meda dɛm, ɔmo bɛkyee me na afei na manya accident one month, ɔmo de me kɔ nyinaa duro, bandage bɔ me nan a mentumi nnante, polisifoɔ no koraa na ɛfaa me hyɛɛ akyire de me kɔɔeɛ, ɔmo de me kɔkɔ toom. Afei yɛda mu saa ara, ɔmo nka hwee, ɔmo se maame no se yɛbɛtua kaa no ka. Afei yɛdaa mu 3 days, 3 days no duruiɛ ɔmo bɛfa yɛ akɔ remand, ɛna ɔmo san maame no baeɛ ɛna ɔmo ɛɛ polisini no ka kyerɛɛ maame no sɛ, sɛ asɛm a ɔde reto yɛ so no, sɛ ɛnyɛ nokorɛ na sɛ ɔmo deɛ ɔka sɛ ɔmo nkye yɛ a ɔmo bɛkye yɛn, but sɛ ɛnyɛ nokorɛ na sɛ ɔmo de yɛ kɔ na sɛ biribiara kɔ ba a, ɔmo deɛ ɔmo nnim ho hwee. Nti ɛhɔnom no na ɛmaa maame no gyinaeɛ na ɔsɛ me deɛ me ba no gyina ɛbɔ me nan no nyɛ me a mentumi mmɛgye. Na ɔde ne nsa susuu abranteɛ sɛ ɔ nipa no a ɔbɛgyee kaa no bɔe kɔkɔɔ bi ka ho. Ɛno nti a ama no apɔinte yɛ nti bɔe kɔkɔɔ no deɛ by all means ɔyɛ wei. Nna polisini no se ɔnhwɛ no yie na ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ adeɛ a ɛbɛma ne ho bɛkyere no. Anaasɛ ɔno nso ho bɛkyere no. Afei maame no gyina hɔ ɔse ɔno deɛ boy kɔkɔɔ no a na ɔka ho na ayi tuntum bi si ne ha but ɔhwɛɛ wie no ayi tuntum biara nsi ne hɔ nti no ɛnyɛ ɔno a. Tie nyaa mo. Ɔmo ɔmo abo yɛ ɔmo ngyaa yɛ so a ɔmo asan yɛ tuaa sika baili yɛ ho ɔmo gyegye yɛ sika wei koraa wanya sika ɔsan daa mu ma adeɛ kyee Wo yɛ deɛ meba wo hɔ na wanya wo sika tie. ɔsan daa mu ma adeɛ kyee yɛ yɛ baayɛ no ɔmo yii yɛ baayɛ na mese oh sɛnea akɔ Sika yi sɛn na wo tuaɛ? me Polisifoɔ no, ne nyinaa me mebɔɔ ka bɛyɛ 15 million. Ɔba bɛkyɛ me. Ɛho bail nko. Bail no nko ara 4 million. Ɛyɛ Ansa na IGP, wo ho ka. mmeranteɛ di kyerɛ di kura mu o. Ɛho ka ho ka a yɛbobɔ bobɔ wɔ akyire so baeɛ. Enti yɛbaeɛ na mese oh sɛnea asi akɔ yi me nso meyare mentumi nyɛ adwuma sɛnea ayɛ no memfrɛ maame no nka nkyerɛ no sɛ maa sɛnea adeɛ no moahwehwɛ mu na moahu sɛ ɛnyɛ yɛ a nka at least ka biribi kyerɛ wode bail koraa sika no anaasɛ biribi koraa a Fa yɛ adeɛ ma yɛn. Meka kyerɛɛ no a, me ne maame no kasa wɔ fon so a, na maame no wɔ akate fon no, na ɔdidi m'atɛm, na ɔyɛ m'ade ayakayaka deɛ nti, hɔ ara na mese, No, sɛnea ayɛ no, mentumi mfa me pɛ nkɔ ne fie anaasɛ ayi. Mede ato apaa so hene anim koraa sɛ ɔnkɔka nkyerɛ no. Ɔse, maame no, sɛnea ɔsi teɛ no, ɔntumi ne no Na kɔ. kaa no, wɔahu? Kaa no nso, wɔnhui, but ɛnyɛ ya. Ɛnyɛ ya a ɔmo gye car no nka ɔmo gye car no sika 4 billion afiri yɛ hɔ nyɛ saa nka yɛ kɔ remand ama ɔmo agye yɛ akɔ akɔto. Na afei ɔno ahunu sɛ ɛnyɛ moa no na ɔse yɛnyaa mo. Ɛna ɔmo ngyae yɛ ɔmo gyae yɛ so a yɛasan atuatua bail sika ɔmo asan. Ma menkɔ wo nua yi hɔ. Paapa ɛdeɛn na asi? Bra w'anim na kasa. Ɔdeɛ mpakyɛw me me meda mo ase sɛ moama me akwanya sɛ menkasa. Woyɛ efo anaa? Mpakyɛw daabi. Aah wo sɛ Iguani. Mpakyɛw ah me me nso meda hɔ nom anadwo 2:00 saa mete Wo nso sɛ. wote apaa so hɔ bi? Mpakyɛw ah me ne no koraa na ɛte bɛn. Meda hɔ nom anadwo bɛyɛ 2:00 mete sɛ nkraman no repɔ ɛna meyɛɛ sɛ merepue. Efie hɔ nso mmaa nko ara na ɛwɔ hɔ na mepue me koraa na menhyɛ hwee boxer nko ara na ɛhyɛ me. Yɛn nuanom mmeranteɛ yi asɛm yi, nokwasɛm ni, na emu awerɛho. Na yɛwie show no, nkurɔfoɔ frɛ yɛn, nkurɔfoɔ frɛ yɛn, asɛm wei deɛ, momma yɛnkɔ, yɛmfa mma mmaranimfoɔ, momma mmaranimfoɔ mmra mu. N'agya, yɛn se turo dodo mma toa ne yɛrefrɛ wɔn sɛ bi a, Ghana deɛ gyaa menka gyaa menka ɛna ama wankyi subiri so mpɔnkye nyinaa asa no. Bi a na wɔbɛka sɛ wɔatwa so. Nti sɛ wɔka sɛ daabi, Wɔn ma yɛ kwan a na yɛn nso yɛne yɛ lawyers nti yɛrekasa yi koraa lawyer um, lawyer koraa ayi ne wɔ yi ne din ne wɔ yi lawyer Kwadwo Owusu afiri ɔwɔ London ɔwɔ standby a ɛne no bɛdi nkɔmmɔ na mmoa a wɔbɛtumi de aboa yɛn wɔ asɛm yi ho no yɛn nyinaa na yɛaba so na ansa na no Ba ntumi kɔɔeɛ mfiri no mo akyi deɛ nyɛ biribiara. yɛba kɔɔeɛ no Ma yɛnte obiara nka. Maame no mfrɛɛ obiara mfrɛɛ yɛ afe me m'adɔfoɔ na yɛ a wɔfrɛ me sɛ wɔn ahu me TV so ahaa ɛno aa. Na anamon a yɛpɛ sɛ yɛtuo yi, mo ani gye ho? Mpakyɛ yɛn ani gye ho paa. Sɛ ɛbɛyɛ nkɔyɛ sɛ mo nsomaa yɛn. Problem biara nni hɔ yɛma mo kwan 100%. Yo. Ahaa na Right. mpakyɛw nhwehwɛmu a manya ne sɛ ɛɛ Nana Hemaa ɔno na ɛyɛ apatrapa hemaa. Yoo, nya hwee. Apatrapa. Ebia na wɔboaboa ne ho. Mpakyɛ Biribiara yoo. de yɛse sɛbe first yɛse ɔbaa kyɛ adwaeɛ a wɔyɛ ne ho yie ɛnɛ de yɛkyɛ adwaeɛ a yɛka yɛ sika. Mpakyɛ Hɔ na yoo. yɛ a yɛkɔ kan no nti bia Mpakyɛ na yoo. Nana ɔboa ahoboaboa so nti mo deɛ moma yɛma no benefit of the doubt. Mpakyɛ yoo Nana. Adeɛ nsa yɛ a ɛmɔ Nyame so. Mpakyɛ yoo. Red. Anamo a ɛpɛ sɛ yɛde tu yɛde yɛtuo yi, sɛ ɔman polisi adwumakuo no antumi anyɛ wɔn due diligence na wɔn anyɛ thorough investigation kyere mo saa kɔboro mo ma saa bere waso koraa yɛ wo ya na compensation biara amma na wɔn san agyegye mo agyegye ho sika no, ɛpɛ sɛ yɛde ma mmaranimfoɔ na wɔn bɛkyerɛ mmara no mu kyerɛ yɛn sɛ saa na ma mmara no ka a na yɛatwa so. Sɛ mmara no nso ka sɛ ɛsɛ yɛpata mo nso a, na yɛapata. Wadaworoma, mo pene so? Maame, saa pɛpɛɛpɛ na yɛpɛ no. Ah, because yɛmpɛ sɛ yɛbɛfa mo akyi ayɛ adeɛ a yɛn no, yɛ, mo mmaa yɛ kwan nti na yɛrefrɛ mo na yɛne yɛn atiefoɔ no nyinaa asuasua adwene na yɛahunu kwan a yɛbɛfa so. Nti moma yɛ kwan deɛ a, na kyerɛ sɛ kwan mu da hɔ. Moama yɛ kwan? Yɛpa kyɛw, kwan da Yoo, hɔ. ɛnneɛ yɛnkɔ ahoma no so na yɛne Lawyer Kwadwo Owusu Afriyie all the way London. Hello, Lawyer. Hello lawyer. Lawyer kwadwo owusu afiri yie. Sukuu fees brɛ o. Na to korodo. Ɛde adwuma no ayɛ den ama yɛn. Ɛyɛ awurade ne yɛ boafo. Kɔ heaven ɛbɛma yɛ akatua mmoro so. Hello. Good afternoon. Good afternoon lawyer mpatsɔ ho te sɛn. Nyame adom yɛ ho yɛ na mo nso ɛ? Bɔkɔɔ, yɛse awɔ no na ate asi mo so. Ɛɛ wobɛyɛ no dɛn? Sɛ wo deɛ woadwane afiri kurom yɛ agya yɛn nti no. Aa madwane, me kɔn dɔ wufuo ne kranteɛ mtena hɔ. Ɛnna no na yɛn nso yɛbɛdi spaghetti ne wei na. Aa monyere mo ho na monwe car fort no aa. Ɛno ara no. Lawyer, mepaakyɛw. Yɛde asɛm bi abɛdan yɛn mmeranteɛ mmienu bi sɛ wɔn wɔ sɔkɔban. Yɛde asɛm bɛto wɔn so anadwo a wɔn ada sɛ wɔn akɔ wia ahemaa bi kaa. Wɔn kɔyɛ de wɔn kɔguu mu boro wɔn a ase yɛ ka sɛ baako koraa n'aso asɛe, n'aso fiti. Afei kɔwie ase a wɔn nni evidence biara nni nyinasoɔ biara nti na ɛsɛ yɛgyaa wɔn ma wɔn kɔ. Yɛgyaa wɔn nso a yɛnnyaa wɔn kwa. Yɛsan ma wɔn tuatua sika, baakofoɔ koraa tua 15 million. Maame a ɔde asɛm no too wɔn so a wammɛka hwee. According to maame no deɛ ɔse boy baako a ɔdii kan kyere no na ɛpɔintee mmeranteɛ yi but wɔn kɔyɛ nhwehwɛmu na ɛnyɛ mmeranteɛ na Prosi adwumakuo nso nkaa hwee na yɛpɛ sɛ yɛbusa sɛ mmara no se sɛn? Eh, Maame mpakyɛw meda wo ase. Eh, mmara no sɛdeɛ ɛsi teɛ ne sɛ, sɛ yɛakye nipa no na eh, wɔn nni evidence biara a ɛkyerɛ sɛ, first of all no, nipa no a ɔmaa witness no, they have to investigate the person to sɛ ɛdeɛn nti na ɔmaa no point sɛ ɛyɛ saa nkorɔfoɔ wei no, ɛdeɛn na ɔhuiɛ. Ebi wɔ hɔ nso a, obi wɔ hɔ a na ɔne obi wɔ asɛm. Enti no asɛm aba a ɔno no ɔyɛɛ ɔde bɛto obi so sɛ ɛyɛ wei na ɛyɛɛ. Enti no saa nipa no sɛ ɔma false witness a you can be jail up to 2 years to 5 years. Enti sɛsɛ ano the adeɛ a wɔbɛtumi ayɛ ne sɛ they have to make a formal complaint against the officers na wɔn kye wɔn na wɔn bu wɔn no because it's wɔn use excessive force. Nti sɛ wo nipa no they are suspect, the suspect no cannot be beaten, cannot be manhandled. Ɔma manhandle wɔn nti no, ɛsɛ wɔn yɛ formal complaint to the regional police commander anaasɛ district police commander. Lawyer, Ghana ha, hwan na wɔbɛkɔ akɔyɛ complain ama wɔn sɛ wɔn yɔnko prosini aboro wɔn? Wɔn nyɛ o. I think sɛ ɛyɛ adeɛ a akɔ so Kyerɛ sɛ bebree ɛnea wɔ agye Ghana sɛ yɛma yɛwɔ. wɔn kɔ pips. Ɔn sɛ sɛsi a na koraa no me ne anuafoɔ bebree a yɛyɛ Ghanafoɔ no pɛ sɛ yɛka ɛho bom because nnipa bebree ne da afuase a a bebree no bom a sɛbi akokɔ kɛkɛ na wɔkɔfaeɛ na wɔdɛm bɛyɛ 5 years ne 3 years. Nti no wei no wɔn asɛm no adeɛ a wɔbɛtumi ayɛ ne sɛ sɛ wɔn de abɛdan mo no, mo mo nni wɔn anim na wɔn nyɛ complain. They have to ɛyɛ sɛ wɔn complain, ɛyɛ formal complain against the officers wɔn bɛkyi wɔn no. Na nipa no a ɔpɔnte sɛ wɔn no, wɔn de deɛ mpɛ sɛ hu no sɛ wɔn de ne kɔ police station, ɔtwerɛ statement na ɔkaa sɛ ɛyɛ party A and B na wɔn yɛ lawyer saa. Mpatwa ogyina so na memu sɛ ɔma dɛ deɛ ɔpɔnte mu no, ɔkɔtwerɛ statement. Ka ho. Ɔse ɔkye ɔno nso ka ho, but akyire no a ɔka sɛ ɛnyɛ ɔma no na yɛgyaa wɔ mo. Nti deɛ mpɛ sɛ mehu no sɛ ɔno no kaa sɛ ɔnyɛ ɔno na ɔkaa sɛ yɛ mmeranteɛ mmienu wɔ mu na Ɔno pɔintee wɔ mo sɛ mmeranteɛ mmienu wei ka ho na baako yɛ red, nti maame ne sɛ na ɔmo a ɔmbɛwia kaa no baako yɛ kɔkɔɔ, nti wei no baako yɛ kɔkɔɔ. Na akyire na maame no bɛkyerɛ mu sɛ nipa no ɔbɛwia kaa no ɔyɛ kɔkɔɔ so na biribi tuntum si ne moma so, baa wei no biribi ansi ne moma so. Nti ɛhɔ no na ɔmo bɛyi atom sɛ ɛnyɛ wɔn a ɛna ɔmo gyaa wɔn saa tam so na wɔn akɔ dɛm ama yɛaboro wɔn awie. Yɛabɔ mu baako nso yɛ ne ya. Okay, the police have to pay the cost and then wɔn bail wɔn no, they have to pay the money back to them because it's rather unfortunate sɛ wɔn nni legal aid team because they can be they have to give them compensation as well, but I don't know how it's going to work out in Ghana because ɛyɛ bit unfortunate sɛ akɔba ne saa sɛ nipa no ɔte ne baabi na yɛde korɔ no ato no so. But nipa na ɔde ɔpoint wɔn no, that have to, the police have to investigate the guy properly because ɔno mmom no na akɔ so saa wei no nyinaa. Ɛsɛ nyɛ saa deɛ a, the formal complaint has to be done through reference district commission office na police ɔmo office sɛbi a ɛyɛ area na ɔkan no, they have to go to the district office and yeah, they have to go to the regional police commander hɔ. Menim sɛ mowɔ access to a police, menim sɛ mowɔ adwuma kɔ akyiri na biribi Access deɛ, lawyer, yɛwɔ paa. Ha nti maame, mɛpa mo kyɛ bebree sɛ monyɛ formal complaint no. Ah, yɛbɛma ɔmo akɔyɛ. Nyame yɛ adom a, Monday yɛbɛma ɔmo akɔyɛ ɛwɔ PIPS. Na ɔmo provide medical report ɛkyerɛ sɛ ɔmo Mepaakyɛ o, lawyer gya sɛ mokɔ hospital, mo anye report biara na ɛneɛ na hospital bɛɛ na mokɔɛ? Oh, so far saa hospital na yɛkɔɛ ne ka na yɛbɔɛ ne kora de yɛn ɛno de yɛn ka ho asɛm. Na deɛ na kyerɛ sɛ mokɔ hospital seesei no, mo nso a hospital bɛɛ na akɔ a ɛma wo yɛnhwɛ wo na wontwerɛ card nom ne ade nti ɛne agye dɛ mokɔyɛ no nyinaa o. Mpatwo. Yo, lawyer, ɛtu deɛ yɛnha wo ɛnsɛe w'adagye. Yɛbɛ make sure sɛ necessary documentation bia no ɛfiri nnɛ kɔpem Monday no wɔn bɛyɛ bɛ provide, then yɛbɛ lead wɔn de wɔn akɔ PIPS na wɔn akɔ akɔyɛ formal complaint na yɛ start afiri hɔ. Ha mepatwɛ bebree na mmom nti ahyɛ sɛ anytime bi a police kora bɛ stop wo no, ɛsɛ wobɛtumi obisa ne din ne ne number ne division a ofiri. Ɛsɛ sɛ bia ofiri Abɔkɔm Asoase, then no ohu sɛ bia next time no wonim sɛ police Kwabena Owusu afiri no akyi wo. Nti no biribia ne a wo point na no tena point sɛ woyɛ sɛ kɔba sɛ wonni evidence bebree a, me megyina sɛ wode asɛm no tom sɛ mɛtumi asan sɛ nyɛ mea. Nti saa mmeranteɛ mmienu wei no, ɔmo nkɔ back to hospital no a yɛhwɛɛ wɔn no na ɔmo nkɔgye ɔmo records na sɛ sɛ yɛ excessive force na ɔmo use na baako aso yɛ no yɛ a, ɔmo bɛtumi akɔ ama check ɔmo aso na aso no sɛ bi a affect na ɛbɛyɛ adeɛ ɛbɛha in future, then the police have to deal with it. Lawyer, ɛbɛda wase bebree. Mepakyɛ sɛ ɛda wase bebree. Eti biribiara ni so a ɛbɛba hɔ na yɛabɛgye nkyerɛmu. Mepakyɛ meda wase. Yo, free yie all the way London ɔhema kurom ti. Red sese adwuma no wɔ mo hɔ efiti na ɛkɔpem Dwoada. Red pɛbi sia kɔ hospital ne ɛhwɛ w'aso no na gye report na adɛ wɔn nso kɔyɛ wo deɛ. Adwoada mo mmra na yɛnim anim na yɛnkɔyɛ formal complaint wɔ PIPS na yɛntu anammɔn no firi hɔ. Lawyers deɛ, Nyame nti ɛnyɛ na mepatwo ɛda ase o, ɛda ase. Nea woka nyinaa yɛntwe w'ano nwɔ fam. Seesei wama yɛ adwuma nyinaa sɛe, yɛ biribiaa ayɛ miserable. Yɛn yɛsan akɔyɛ saa process wei koraa, yɛnhu how a Ei, na ɛneɛ yɛbɛsi seesei adeɛ akɔyɛ. Mununkum sɛbe ma me Nti ɔbaa na ma me daa no. Maame no deɛ, nea Ɛyɛ ɛbɛyɛ dɛn ne na sɛ mede ɛneɛ ama nka wo? mom yɛnya police ne yɛnkɔbɔ ne dua. Monkyerɛ baabi ne yɛmmɔ ne dua na asɛm mfa n'asɛm nkɔ, because mensan nkɔbɔ ho ka nkɔnkɔyɛ wei na polisifoɔ asan abɛyɛ bla court nnɛ, bla court ɔkyena. Enti ka wopɛ sɛ Yɛpɛ wokɔbɔ sɛ dua? yɛbɔ dua na sɛ Ɛno ɔyɛ deɛ ɔyɛ wɔ mo hɔ, na mentumi nsi aha mo nti kwan. sɛ yɛbɛnya baabi a hɔ yɛ kama a, Ɛno deɛ bɛyɛ 3 mennim. days koraa, Enti no, yɛnya 3 yɛbie days to mu deɛ a, koraa, na ebi akyɛ na atiefoɔ no yɛ bi saa ama bɛkyerɛ mo biribiara baabi ayɛ a tietia. mobɛkɔ Aha a. aha. Wei deɛ, Mr. Champɔn, mu asɛm wei akasa ho dada. Nti yɛbie ahoma no atom. Yɛ deɛ nka yɛde fa mmara kwa so, nti mo se mo pɛ no yɛnwiewie ne ɛyɛ adeɛ. Na Me deɛ ɛnyɛ me meyɛ sɔfo papapa maame na a megyina biribiara pulpit nyɛ soɔ. kama. Mentumi nkyerɛ mo kwan. Nti bi a na atiefoɔ no nso wɔ destination bi a wɔde bɛma mo a, ɛhɔ deɛ.